Everyone for my money na kwaba Opemsuo TV so ni ene oba menhia ahemfi ha aye energy sam ni nyina ene sa Asantehene tenase Kotakɔhene otumfo si to bi watenase a wone nanam nkonwasofo omo adwendwen Asantehene ho na energy sam mienu ekwa ma Asantehene ene de sanse Amanhene mienu ana wankonwa edampan nananum adama ene asomdwe aba ama wonya womo anamsifo a omba besi bibi a kire krobia Asante Kotakɔhene otumfo osi to bi wone Asantehene na omakọ akọta omdwumade so se Amanhene na enim se denyase eye Asante kru baako a na akonwa no abeda mpan emfie be se enum konsonie na ebeda mpan ene nananum adama watoto bibia ama asomdwe aba woyi ohene se womra emetoto niema ewo denyase nananum konya nananum atankonya na emwa ama mpuntuo ene yedie emra manfo asetremu enne denyase manhene foforo a woyi no oba besi bibi a kire krobia Asante Kotakɔhene otumfo osetu ababiu na uyi eno da nkyene a aye akonya baako a na eni wa ho bebre na manso ho bebre enne die asem da esanse Kotakɔhene daroma wasiesie ama asomdwe aba enam so ama atu ahene ne asi ahene fo a oho no omo abo owura bidin a wono eba besi bibi a kire Kotakɔhene me kire Nkoranzamanhene asem na meken enne die asem da ewom ene se wabo owura bidin ani din ede nana kwame bafo a otoso nan enne ena bibi atotomu a obesi bibi a kire Kotakɔhene otumfo setu ababio ni santi Opemsuo radio Opemsuo TV yabaha ene omanfo ne mpanyufo ebe twenkomo afa sa asem de ya ato Asantehene no enti se ne na meka no nananom ewa ha Nkoranza nananum konwasofo wa ha menya chiamehene ewo menchemene no twetwenkomo afa enne energy semi ho nana wadaroma Opemsuo TV so ni memo akwaba mejo so aburu wadaroma obeda wo ho di akire ye ne ahwefo yo me frame nana efa adomako aya metoso mienu me na be Nkoranzaman chiamehene nana ene de mamma mutri nkwa na ema baso se nne asomdwe aba Nkoranza wadaroma yo asomdwe aba de am se yebedi ka de Nyankopon ase na ya da sabi Opemsuo so ase ese na daroma ena ma asomdwe a Nkoranza ye wo mu ye hu ni ni mo wa menhia hemfie eden na ekoso enigi sem no sen anigi sem a wo mu ne se ena ye ba ba si bibia asre a kire Opemsuo se sabie so sabie nyama am se ne ba ka te charge man ko do otoso nan enya ne ba bi ko ye no ya nye obi amana so ni tuom enti ede ne ba ba kire no na wa hunu se de nipa somasia na obenti ana ese okura ni tu ye ni kura eye Nkwansam enu ti ena wo ha na yeso ye nyina ye de anigye ene ahosepe ena ta akire ye de aduru ha okay ma yenhwe ebre kakra ni a mura ekwa okra ene ma te sen won Nkoranza Nkoranza momu de nyame anim sese e beka de a basabasa bia ni ho ewura kwa akura no ye de abotre ene sabi asomdwe ena atena wa beto se ni na emom ne ehun ni se de ehun ni na emom na de mefu se ye hu no so no nko a che se obi ate no ho ase se de ye hu ni o se ehun ni okay yenhwe nananum bo amobo aye eba ne san na afi de nyame adom monya de obeso muratumu eye nka bomu ene kroye am se sabia so sabia nyama yete ho ase a ene ye gi akinye nananum a na yaka akire no yaka ye hu bomu ansana Opemsuo hunu se saade se de nananum se aka omo abomu de o sa de no me de tu ni se ena ma somdwe aba ai okay enti sese ya monya de obeso be matumi Nkoranza nso te same nim se ye nigi sem nko a eye nigi sem nko a se de wo ka no ahurusie ani oseyio ena ekoso e wo Nkoranza de meka afa ho ne se sebie so sebie nyama wo ya brantie ana enenso so se de bia e ka no ye de nwoma nim osua nwoma e ko nanim ya efi se ode eniema papa ene nkankro ebebre Nkoranzaman ama nchirima na ochina ye ni hwa ya boedimpa oda ho
Yo, dear Macacha and Nkoranzamanhene is dear Yabai, Yasum Dry, no, ye be Coswan, ye Kremu ding. Said ye be ya, ye be ye be bia Nkoranzamanhene. Edia ye kutaye dadano, Yakoswe Kremu, Nemum, yen senu, ye funky can we be anything, enkem. Na ye de Bakoyen. I know at Danchania, or Mountfort. E den na omonyam wana na obey almost adwuma o ma sade anything Aye city ani periperi se obia be hunu se e bia se ba bia ye du no o se nyina akoyanim na obia be city ani periperi so na ko base bia mentim ho ase na mentie na wone hwan de entimi fa enkan komma ni nyina ye city nyaso for de mekoso anama da o mase se de bia da o mase no che se nyina ya nkan ho amomu anka de ehuni ye huni sei ane ya nkan ho amomu a anka bi Opemsuo so kra ehuni se bia so Nkoranza wo mo ye ba ko ye enti ade no me tu sei a asomdwe baba ama me so se bi me da amaso adwumi enti nkonyaso for mekoso anama da obi ase ana mbacho odin no bi nana efa adomako a otoso mi ajo so mewura pacho samo ye Nkoranza de hye me pacho an energy semi wadaroma eden na mo ka efa ho edi kan da chodi ampo Nyankopon anse de toso yere ma yewura Opemsuo sebe waje yewura Nkoranzamanhene atum ama Nkoranzamanhene na ye ni ja ye ba bi so a kire yewura ne Nkoranzamanhene na atede because the fie be se nwotwini na apem sa ohensem so ene nyame adu otumfo wadaroma bibia ye bokwa na ye bi so a kire yewura de ani age pa bibi o ho a opesa o ka kire de oba no ene nananom ana de me pesa me ka kire nananom nyina se ba bi de adu de ye nyina ye hian kan momu ena koro ye sebe ya Nkoranzaman be fa ne tampa afira na bibia tuma ye bokọ ye hwea no bejeje dana bofu kurubafo akrapem na me abontam Nkoranzamanhene Nkoranza abontam Nkoranzamanhene yo nana wadaroma ene mejide se enegesem ena to Nkoranzaman den na waka fa dia waka nyina ne se wodi se ye wa mamre na ye wa amane nti se se na ya hia ye be so bi na na de like se the papa mu anu no nti yaba ye be boda chidom na ye de dem atutu ye ama abontam ne Nkoranzaman mu ni Ghana nyina aye krabahwe ene ka bibi kire wo manfo omo hwe ye Nkoranzamanfo efa na gisemi den na eso mo ye edeboa yo minu an Nkoranzamanfo ne aburofo ne asantefo nyina ne chese Ghana fo nyina dia wa ambese ka ne se amamre wo ye nwetwe na se amamre ya amamre ena se de ele na nom sha ase no saa ne yeso aba ye beto so nti se mre ne so se la se ye bibisa no a se tip de kwa manene na omam wo abonten so moti se de ye wo ana se tumi ne amamra ye wo Ghana ha nti da kwa ma bia no se ye di ho ya chima no so mo ba lo ma beto so nti amamre de ye nwetwe na se nti ye som se de ye som na ye gira mu pinti a ye boye da na chi dom no nti na de wo ana medase mo akwaba ja bombo kode ya me adum wadaroma Nkoranza den na mo ka enegesem kese na SCA wo bibi kan fa ho ye ni age isa se Nkoranzaman ye mfie nsoni ye se hene ni ho hene wo ho hene ni ho na Opemsuo afre se ye mra na ye hene meso ankere na ye dana se papa isa se wa ye bia man Nkoranzaman ye to so biem ye hianka momu na ne ba onfa ye nyina anye ne ba na Nkoranza ntumpon enkoso enye krabehwe for yera so menhia hemfie said the medical kano ade Nkoranzamanhene one ne dom e wo menhia omba besai na oba no nye wonkwa ne baaye one wangara busua e wo Nkoranza ene baaye wonka samafo ha na wadaroma Opemsuo TV so ni memo akwaba ya ibusuafo mo ho ye de arade adom ye ho ye na mo nso e boni ni ho ye da alas se o di abehia wa yo ene mami misa ene mama ne e menhia hemfie ama ne o menhia hemfie de e boko anything during the corona era na
nsawa nkomo bi nkoso papa between Mo any Nkoranza. And the Abrofono the Wangra for the share Nkoranza any mountain. Said about way intimate got attack way. I was sure was going to go attack way. And the all my 5 mile square. And the Anumuna Sebi Nkoranza the say Omuya Omutunza Fre. Say Grimofosu Tunza from the same thing any Mo. And the Edisa confirm say on here no also Koikura and Sana ene ye ba si ye papa foforo ndi nana fanyina manene dom evi tamale to the western region Oboasi Kumasi Kintampo Sunyan the whole the ye delegates Fulani for wom Gonya for wom Mosi for wom Dogoma for wom ye ba aba be ya the fair way e dey say ye na obeswai enim say ye beswai ye no nyina beswai enti nana Nkoranzamanhene ene nana fanyina ma omo ye nuafo anti ba omo ye ntafo mpo ba ku nkonya ba ko na chere se ba ya ba do enuado enti na ma ya ba na chere se mo afenu mienu yi mo kam ho bo mu achepa enye ne fiti British colonial time enuafo ba atobako na atobako ba ku nkonya ba ko enti eno a na yedi so abepem sa ebose no ene ye na na ba beswai ye ntimi ntina fie e ma ono ko ankoma enti o se yedi ye dom ebeta na chi na hu ze entafo no omo a na eba no ene sa de na wo kafa ene dwumade e koso ene dwumade de nyame ase say you started 2025 yes 2025 abaye pa you say ye na penya ko ekura no de ni si ye no afi na nyame yipuma kwem ye de ye ho ebe kire otumfo yeso ya kire no say de ko ekura no wonya bebi ato yeso ye ba aba beswai na ye de na si ahene yeso na ekire no ye wangarafo ne Nkoranza ya kabom na ye ekire ni ye say penyin ko ekura no oda na wonya asomdwe Can you be sure Wangarafo Nkoranza ene Ghana manyina ene Nkoranzamanhene na wo kan kire wo oh the ma ka kire Wangara busua wo the whole Ghana say ye nyina ye tena se ko Accra somewhere 1998 ene ye yi na fanyina ma say one of Wangarafo nyina president the whole Ghana fine enti say na fanyina bi o ko ye nyina ye tanachi enti busua I say enjoy kwa na ntwe kwa de wa hode na di enum na ya aka na di ekire nti ebusua baako nti ba ya ba he no ya ba for Nkoranza ya ba for Wangara community ya ba for mvaza Muslim community acha wudin oh ya from Alasambaro me oboase aha nana fanyina ma eku a wa ya from Benkadi no me name my twin brother the president and me vice for the youth na mom no say coordinator between the chiefs and the youth. You're from Alasambaro Adams from Obuasi. Yeah. Thank you. Na de no mo pese mo kan e kire yen. Menua Opemsuo TV so ni me mo akwaba. Ye da wase pin. Na ho ye de. Ya me adam. Mo ye henefo na de ntira mo afade ti sei. Me da wase ne wana kasa ye Wangarafo. Okay. Sa wo hwe attire ya hye ya ye traditional way. Okay. You free a Mali. Na find them in the eba see. So yeah, the Obuasi Wangarahene and a fine man and a bejo mo. Ombe she utumfo into no internet was see. Oh, okay. Inti moba se mo bechia kotoko hinana. Pacho nana Nkoranzamanhene and a bejano. Pacho. Okay. Naturally, say we be Nkoranzamanhene. We ya shemuyi ye dia. Pacho we the dia rockeke. Ye dia cultural display. And to say kutaya enye ayubia ye dia cultural display. Okay. Yo. Udin. Ye friend Hamza Sisi. Nkasa na omo semamo waka no. Omo emfa entu enim. Na wadar ma Opemsuo TV so ni mwakwaba. Yeja. Na ho ye de. Me ho ye nyame adom. Ene mo menhia hemfie eden na ekoso de mabedru hai nyame enimu ni nukure ni ye di odo ena abebo odom
mi se nana fanyirama na dan fupa ni ayi Nkoranzamanhene ena watu ne nsa afrɛ no na ama ɔno nso atu ne nsa afrɛ na edi odo abɛbɔ odom ɛno na di yɛ baayɛ na kyerɛ sɛ ayɛ ne gisɛm ɛde na wɔ kan fa saa ne gisɛm yi ho o mani agye bebree sɛ de omudi odo abo odom ayɛ me fɛ ama mani nso agye papa ɛkyɛ de bia ɛne kan bi kyerɛ chitaafoɔ no ɛyɛ Nkoranzafoɔ ɛna afei no Wangarafoɔ abusua no mmienu den na wɔka kyerɛ wɔn deɛ meka kyerɛ wɔn ni sɛ obiara ntie deɛ we obiara ntie deɛ obi bɛka biribi a osi mebusa sɛ wotumi yɛ saa no a na asetena no ayɛ kama wɔntwi biara ɛmmam deɛ mewɔka no Ado baba na monso Radio Adom ye ho ye pa. Modaroma ene monso mo bebo Nkoranzamanhene chidom. De na wo ka kire wo manfo. Oh, de wo ka ne se Nyankopɔn hyira obi bia. Baaye obi wo ho a wasai na daagye, obi wo ho ende wo dwuma bebredi. Nipa kro ne jai ne nyina de odo. Soronko ne de odo, de aba bebo odom nko ade de obi bia ase. Na me hyira obi a.